Yeah. Me chache biara ene anopai wa wote menka. Se ubehuru me video a na ye afutuo anase asem bi a esombo na me na obeche ewo abrabom. Enti uhuru me video a gina ho na tie video no anya wo like ana anya wo like ya wo be like ne hia me. Se ube share ama wunua ate asen na mekae no na ono so afamu aba na ubetie na wanyamu abade abobra because anye sika na me pa free video na me yenum maybe sa wo se hwan na wone no atu anamon hwan na aba wakwanim nipa bene na wone ne share wo secret ewo wabrabom uni wodofo uni wotanfo hwan ni wasusuni se wotane no hwan ni wakumam wode uni se wodo no tie mi asenwe wa ha mpanyimfo bu bebi se tire enye bofre ene yapamu ba ya no de yebetin de aka sep medo nipa na kumam wontimi mpaamu enhunu nia ewo akumanum se oba wo nkyere no odi do na oba wo nkyere na odi bone ne oba wo nkyere bi betim aba wo nkyere na undi sare se opese oni nipa ne nante unko ne nkyere se wo kofa na damfo ba obeba wo nkyere a ono di do eba se oba wo nkyere na we appreciate na agino onua oboa ye 419 owo ade binti a ode ba wo nkyene anye do na ode ba wo nkyene bi atumempre no oni ntima me de etufu no abrantie bi ba me nkyene na me ni anidaso me yi makomam se me dono pa ma me koye aduane de sikam se me de okoma no kototo mpaboa ne nooma ma ne saa day no ma me mani ba me hoso na me wo abrochire 6 sel a omode mato abrochire sel a me lances kitam omoje up to now me hu abrante ne se me wahada case ne to ma of manhunu no bikura ne frɛ ono ne number se ben wo hefa na oka kire se na mene na police fo achi no na omo kire mimi dwane ye onua hwe wana montuo yie bi beba wo nkyane se ode aware obewaro anya ware obepe wo weekend points bi afri wo nkyane eye suma any certain enkaka mema no kura na me kasa kire mo ohuru ba oh brother good morning ohu ye me fe me pese me fo adamfo no appreciate na agino brother wa hwehwe ya wabrabo entime nkwa ni mu biem me tuofo mawani na ho te se aboa ewo nipa wo ne nam no nipa da oba wo nkyene no nia wafa ne se wadamfo no nia wafa ne se wodofo no wodie wabie wakomam wama na hunu wutim adwene na ohunu ye no se anopa awia ode babia ode yokọ unim da ofiri wo nkyene a unim omo a ono omo konante oba wo nkyene a odo ba ofiri wo nkyene a unim omo a ono omo nam ma me papa abrabo bebre wa ye bo a binim free ba bi be se ya brabo nso na enye ye fiefuo asem wo ya meka kire mo no e ya asema mu oduru pa e ma bebre na me ne omo hia se aware ama me de mekra abafore ye ade ama omo anne sa na eye 419 me yi makomam a sa nyame a bianka de me betonsu anonkura edine ma me nne enti me sro ne wo aka ni bia no o ka wo asema oninsa ne wo poison tie
ma wani na ho se nipa na wo ne nan no hwe ni ye hwe bi wo ho a oba wo nche na obeboa pa bi wo minim ga bi vorda mi hia no me suspect in bad sana ono ne ye magem kwa men no ye ko a odae no nsema me ka kire na anadwo no sister brother eye wanka enye amfa asem no ba nne oni ni tumemfo nne oni ni di manamon esisi yie oni me haw meka ono mekura me nkama asem nkire ono ne pemasem na chi akwane na atuhu anamo aboa me ye wonipa ne ye wonipa mempese meboni dini wa se obaaye no nka obeye bronsam amamo obaaye no me madwene no se me no ye kokeka ada no ntino nka obaa be ye me bronsam kese amame by onam nyame adumti antie masem na me kaaye no me hwe no bu no abonfia me hwe no ene dia eni ne so de to ne so omo ameji omudi ye no bisase ne mabrabo asimisen ma wani na ho e wo nipa a wo ne nenam ne obeba be sra kire wo no sa nipa nya wa obeku nyame nsura wo se obetie me na obet follow me e wo YouTube na wa follow me wo Instagram na wa follow me wo TikTok na wa follow me wo any pages piano follow me na obenya nsura asem afremenchen e ya dom awrade nka ho se obehwe nipa yie awariem adamfom nipa uni betu anamon de onu abeba behwe wachi akwade kura ne hu sene ne wo wahwe na chi akwade awrade nka ho medina de Benard Asante